Aniberɛ ne ahoɔyaa no yɛsrɛ Nyame 2025 ɔma yɛhu Ghanafoɔ mmaayɛ nyinaa picture ɛwɔ dan ho, posters wɔ dan ho. Oh, councillor. Sɛ Nyame ma no boro so 26 to 27 a, me ne Nyankopɔn wɔ bi ka. Ah, Councillor Nana Yeboah, matena m'agua mu. Aha yɛ hot case. Yɛ yɛaka akyerɛ mo sɛ yɛn ani abere. Manso dɔɔso ɔman Ghana mu. Ewiase manso dɔɔso. Woahwɛ tuntum a mɛyɛ yi a, me lɔya kɛseɛ paa to be wawu wɔ da mpam so yɛagya yi bɛdi asɛm nɛ. Ɛnɛ wopɛ wo mpo yɛbɛdi asɛm to be da mpam. Na abɛhwɛ lɔya yi anim paa, me lɔya yi anim paa to be anim ɛne mpa mu na a, kyerɛ sɛ ani enyan. In fact, ɛnɛ Nana Yeboah, me werɛ aho paa yie. Maka akyerɛ m sɛ yɛbɛdi asɛm no yɛbɛdi. Hot case so na awei. Mepaakyɛw hwan na ɛde asɛm no bae? Councillor mpakyɛw me. Wo na ade bae. Mepaakyɛw bɔ amanneɛ na yɛnkɔ. Councillor Nana Yeboah, bɛrima yi a ɔte me nkyɛn yi yɛ bɛrima a me ne no te. Ɛsɛ wo kunu no no anaa? Mempena. Ɔmpa ɔne ne tena how many years ni? 3 years ni. Oh, okay. Sɛnea akyɛ. Na me ara m'adamfo ɔbaa wɔ sika. Ɔnhu deɛ ɔde sika no yɛ. Bɛrima biara nso mpɛ no. Ɛna me se saa deɛ a, me ne me guy yi bɛhyehyɛ ho sɛ, yɛn yɛwɔ hɔ yi, yɛnhyɛ da nni bi saa nti ɔmfa ne ho nkɔhyehyɛ no. Na kyerɛ sɛ ɔmma no agyapadeɛ na yɛn nso yɛntumi nyɛ agyapadeɛ. Woamfa wo ti amma me, mekae kae kae ara, wopene so amfi wokɔeɛ a, woakɔ akɔdɔ ɔbaa no, ɔnkasa me ho bio. Kyerɛ sɛ ɔdɔ no ara akɔ akɔware na mesɛ me nso mempene. Enti na mede no aba sɛ di asɛm wei ma yɛn, sɛ deɛ ɔyɛ no ɛyɛ a. Kyerɛ sɛ w'adamfo wɔ baa a w'adamfo ano ne kɔ nnakra nna. Ɔwɔ sika ma ne boro so. Ɔnhu deɛ Ɔnhu deɛ ɔde yɛ na kyerɛ sɛ waa wo guy wode no ama no sɛ ɔne ne ntena. Wahwɛ o, meyɛ wo papa sei. Aberanteɛ, asɛm a wo dɔfo yi ka yɛ nokorɛ? Okay. Pakyɛ me nso me deɛ ni. Deɛ ɔne sɛ ɔde asɛm bɛtoo m'anim sɛ efie ayɛ den nti me ne w'adamfo nkɔtena. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ mmaa deɛ mohu sɛ barima ne mo yɔnko baa koraa yɛ free koraa anaasɛ ɔwɔ adamfoɔ bi a na monwiinwii moyɛ so jealous nti mempɛ me ho asɛm. Me ara na mese kɔ jealous sɛn. Mesrɛ wo mempɛ me ho asɛm nti ma mentena me baabi ma menni me hia. Ɔse da kyenkyena a menkɔ na obi nim deɛ ɛbɛfiri mu aba. Na mesɛ okay na waka saa deɛ a mate. Ana mekɔɔɛ. Mekɔɔɛ soso deɛ lady no yɛ ma me no papa ɛsɛ w'ani. Nti deɛ ɔyɛ ma wo me mentumi nyɛ ma wo anaa mentumi nyɛ ma wo. Woyɛ very ungrateful. Enti deɛ lady no yɛ ma me no m'ani sɔ. Me nso mentumi ngyaa no hɔ. Ɛna mesɛ ne saa deɛ a me ne ne bɛtena mɛware no. Woboa wanka. Me meboa. Pepa w'ano wanka. Me meboa. Ɛnka bi da sɛ ɔbɛware no over my dead body. Ɔnyɛ w'ani na ɛbere adeɛ a. Na w'ani mbere adeɛ anka meka yɛ wogye tu nkɔɔɛ. Lady yi nso ɔte aseɛ sɛ ɔne me bɛtena ɔbɛware me. Ɛsi a menyɛ dɛn? Ɔwɔ sika soso. Ɔbɛboa me. Ɛno koraa deɛ woboa. Sɛdeɛ maame wayɛ mistake. Counselor. Wo ne wo kunu tra hwan na so ɔyare kwata? Ɔno. So obi a nyare kwata? Ɔno. A montum mfa mo nsa nyɛ adwuma mpɛ sika no bie. A ɔbaa no ɔno wonim baabi onyaa ne sika firi yɛ. Counselor. W'adamfo wɔ baa no wonim baabi onyaa ɛnɛ ɛnɛ Adwuma bɛn na ɛɛ tuma no meyɛ? tum na ha asa ne aba. Hot cake so na awɔ no. Wo bɛɛ bɛbɛ bɛsɛ apate mo na wobɛkɔ. Woka se etia yɛ hyɛ nsɛmfo so ɔho. Counselor na sɛ deɛ ɔyɛ yɛn nyɛ. Deɛ mɛmi yɛ Deɛ ɔka yɛn nyansa bɛn na ɔwɔ mu sɛ. Ɛnɛ ɛnɛ mmarima no kora wɔde boss nation baeɛ no wɔn agyae. Ɛnɛ mmaa bɛsia na asom. Mmaa bɛsia na asom nti obi anya ne sika a akokɔ kora no obireko deɛ na ɛsɛ. Mebusa wo a kyinkyin a wode ne ma no sɛ wɔnkɔ nkɔ nkɔgye sika ɔnkɔgyegye ne sika no na wia so bɛrima kɔgyegye ɔbaa sika di anaa ɔbaa na bɛgye bɛrima sika di. Ɔnyɛ ɔnyɛ adwuma bi. Na ma no adwuma nyɛ. Me na mekɔ ba me ɔbaa na mekɔ ba. Saa nkwaseasɛm saa koraa na ɛyɛ a na ɛma hia me tan no. Wo ne bɛrima te ase ɔnyɛ adwuma bia. Bɛrima ɛto ɔte hwii mu. Obi koraa te hwii mu koraa so ɔtumi tɔn biribi. Wɔtɔ n'ani afira. Anifirafoɔ so ɔmo gyina traffic light mu. Ebere anɔpa bɛsi ayima nom sika a wɔn nya. Ɛne ɛfa plaster femfam n'ani wɔn kɔ gyina tra sɛ yɛ adwuma. Ha? Sɛ yɛ adwuma. Enti waa na wo na wopɛ no ama no akɔ akɔdɔ no. Wo na wama wo kunu no, wo mpena no wakɔ akɔdɔ no. Mempene sɛ ɔnkɔnkɔ waa no. Wompene sɛ Mempene Na ɛsɛ ɛnnɛ, ɔt- Wompene. mempene Wowɔ ɔkyena. yi. Mempene ɔkyena akyi. Gaga Awura, na woyɛ. Gaga ɔtene, na Gaga woyɛ. na ɛ, awura, ɔtene baabi no, na onim baa no. Na onim Ɔgye tom w'adamfo no. sɛ ɔbɛkɔ akɔgye aba. Agyapadeɛ nsi a Na ɔde ama sɛdeɛ wo. wonnim ne Nsa- tirim adwen. Wonnim ne tirim adwen. Mpakyɛ no nti na mede aba sɛ boy because deɛ ɔyɛ no. Ɛne ɛfa kwan seesei so. sɛ wopa hot Ɛne case, ɔngyaa no, deɛ ɔngya- yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ ɔbɛwale mo mmienu. Menware no. Ɔnware yɛ mmienu. Me na ɔbɛware me. Efisɛ me ɛna mama no aba bɛnya sɛ Ɛna agyapadeɛ seesei no a kɔyi wɔnya no. dɔ ne berɛ ne. Ɛyɛ wo sika. Bɛrima yi dɔ so Na wo akɔdi sika. w'adamfo no, kɔyi dɔ ne ma no. Wo sika. Ɔkasa ho. Kɔ na kɔyi dɔ ne berɛ no. Mmoa deɛ. Waba cancel. Ah? Shout, shout. Kɔ na kɔyi dɔ ne berɛ ne. Ɛn deɛ ɛmma so sɛ ɔbɛware me. Enti wa wo gyimi na agye wo dwan. Wo kwasia na agye wo dwan. Wamfa no ama w'adamfo no so ɔnkɔgye ne sika nkɔ nkɔdɔ no. Obi nya ne sika no baabi onyaa ne sika firi yɛ. Mibusa wo. Wonim baabi onyaa ne sika firi yɛ. Na nka wo kunu ɔkɔtɔn mɛkɔ ɛkyɛn no. Oh, nana. Anaa wɔka yɛ mu a ɛkyɛn no. Ah, nana. Mesrɛ menka nkɔ. Fa wo kwasia firi ɔkɔ na mekasa. Wodidi me ma. Kɔ Kumasi Hey! kɔ bɔde kɔhwɛ. Asɛ wɔn Anaa deɛ esua koraa kɔ Bantama Kumasi Bantama kɔhwɛ. Ɛmɛɛma ɔmo tɔn koobi. Nana Huh? mesrɛ. Mesrɛ. Mesrɛ me menkɔ Bantama. Mesrɛ. Ɛna bɔde so ɛ. Ɛhɔ so menkɔ. Sɛ wankasa wonkɔ bawo no adi bawo adeɛ. Nti adeɛfoɔ tam tu yɛ ɔna atam mɔyɛ. Meboa. Deɛ ɛfɔ no pɛ. Ah? Deɛ fo na mepɛ. Deɛ fo na me mepɛ. Enti maame waa na wayɛ. Waa na wayɛ. Na wo bɛrima nso so woanyɛ adeɛ. Wo ne wo yere ahyehyɛ adeɛ ho ama wo yere aka ama wo wagye atum. Wokɔɛ a wode dɔ Na ne kɔɛ. ɔakɔdɔ no. Wode dɔ ne kɔɛ. Sɛ mfunu Ah. bi sei. Ɛnyɛ ɔn hwɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ wa. Ɛnyɛ m'ani Hwɛ deɛ ɔkyerɛ ɛnyɛ wo ani so nsi a wobɛyɛ me dɛ. Nsi a wo bɛyɛ me dɛ. Na nka hmm. Oh, Ɛnyɛ ɔna abusa ma sɛ ɔda mesrɛ me ma nsam. menkasa. Wo. Ɛnyɛ ɔna mebatwo deɛ ɛni. Deɛ ɔwɔ ɔbɛyɛ ama me wontumi nyɛ. Ɛde adeɛ na ɔbɛyɛ ama wo Sika dwale. ɔde bɛma a odware me. Odware me. Wo dwale. wo. Ei! Odware me Wo nyinaa. ka kyerɛ me sɛ n'ano koraa womfe. Odware wo. Nti ohu ho. Hey! Ɛyɛ abɛka. Wode deɛ ɔbɛte koraa nya nte. Na deɛ wo nyale na obi dwale wo. Dabi sɛ me ne ne te deɛ asa ne sɛ ɔyɛ me. Ah. Nti me a me ne wo te koraa mendware wo. Ɔno na odware wo. Ɛno nti na meka sɛ deɛ ɔbɛyɛ no wonyɛ. Biribiara ni hɔ a wɔyɛ. Biribiara ni hɔ a wɔyɛ. Adwembɔne na ekuta wo. Ɛne adwemfi na ɛhyɛ wo tiri Ka kyerɛ no. pasee nim. Nti si a wakyɛ ne korakora. Asɛm no mɛtu me nan asi so. Seesei sɛ ɔbɛwale baa no a, hot case yɛbɛgye 100 million ama. Metua. Sika nso yɛbɛhwɛ mu sɛ wonkɔgye mfiri wɔ baa no hɔ. Na ɛsɛ yɛmfa na menkɔgye no. Kɔ Na yɛ adwuma yi, yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ woyɛ adwuma. Ba sɛ wo sɛ wopɛ 100 million. Ɔbɛte Eti kwan a yɛ adwuma. Yɛ adwuma. this should be the first and last one. Oh, mandwe me ho. Hwɛ ɛkwan a wofa so ɔbɛgye 100 million deɛ sɛ mekɔ akɔ wia sɛ menkɔ wia. Yɛma wo Mepa nkɔ kyɛw me da. wia. Eti mede bɛba. Yɛma wo nkɔ nkɔwia. Julɔ. Wote? Mate, mɛkyi. Na yɛbɛmaki sure sɛ seesei firi na ɛkɔ yɛba abɛhwɛ w'adwuma a woyɛ. Mate. Wontena fie na ɔbaa ne ɛnkɔyɛ ne nneɛma nneɛma ɛmfa mmerɛw. Pakyɛw mate. Wote? Yɛbɛyi bɔfoɔ amena bɛhwɛ adwuma a woyɛ. Adwuma no woakɔpɛ adwuma. Meyɛ adwuma. De adwuma. Sɛ wonyɛ adwuma ɔbaa no na hwɛ wo. M'adwuma no wobɛhu later wobɛhu. Wonyɛ adwuma biara. Mese meyɛ Wonyɛ adwuma. adwuma biara. Mentumi nka Mɛka m'adwuma akyerɛ nkyerɛ no. no. Lizzy na mea mɛka akyerɛ no. Ɛnɛ mmaa na ɔmo di awomawuo no box nation nti awo ya no ɔde ne ba akɔ. Ɔde ne ba akɔ. Enti wo ne na wudu abɛkɔ akɔgye. Saa. Enti yɛsrɛ wo. Mɛtu me nan asi asɛm no so. On the 7th May, mommra. Mommra ne yɛmfa yie nyɛ den. Ɛnto ayie. Why? Ɛwɔ hot case a. Maame nya abotire sɛ mistake no nyɛ biem. Ɔnkɔ ne fie. Sɛ sɛ ɛma ne nsi fie hɔ biem. Eh dabi me so mentena ne fie hɔ bi. Aha, sɛ ɔwɔ abusua. Ah na mekɔ m'abusua fie. Ebe make sure sɛ wo ne ne bɛtena. Dabi. Mentumi ne ne ntena. Wo ne ne bɛtena. Mepakyɛw ne di mu. Wo tu o wonni dan. Mimi fie na wote. Mene obi Wonni ahyehyɛ dan. awareɛ nti mentumi ntena. Wonni obi. Awale deɛ sɛ ɛma ne ma so. Lizzy na Wo ɔyɛ sɛ ɔbaa wogye me sɛn. 100 million o. Ɛnɛ Enti sɛ ɔbɛyɛ mɛtua. adwuma no watua. Enti mɛtua. Kansa Ɛne na eyi to ɛgye ha yi. 100 million. Me nso megye 300 million. Yibra. Sɛ Yi to ha yi. pakyɛw ma menkɔ mmra. Woyɛ kwasea. Wo gaagaa yɛ akyi mɛtua mɛtua. Wokɔ aba wotwa wo ho aba. Ah? Ne foko. Sɛ aboa no wobɛpem wɔ kɔ. Adɛn na ɛnɛ mmaa mo ani bere adeɛ saa? Kansila. Wei na mepɛ ne yie mu. Dɛ wɔanyɛ ne yie mu, wɔanyɛ ne yie mu. Mo ani bere adeɛ papa. Mohu sɛ mo yɔnko wei mobɛfa ɔso ara pɛ bi. Mobɛfa ɔso ara pɛ bi. Ah, adeɛ a woyɛ yie paa aba bɛn ne wɔ mu? Mebusa wo. Aba bɛn paa na maame woyɛ yie wɔ mu? Sɛ w'adamfo wɔ sika nti mede me guy ma no na wagyegye no ama aba ama yɛadi. Adeɛ ne aniberɛ fo saa ba Ghanafoɔ mo so saa no. Wonim baabi onyaa ne sika firi? Ɛna aduru anadwo obiara da, wonim deɛ ɔyɛ? Mebusa wo. Wobɛkɔ nkɔ aduru anadwo a wɔnna. Wowɔ adɛn hwɛ nkorɔ mo no, ɔno wɔnna da. Wɔka kyerɛ ɔso wɔda. Woyɛ fo paa wo. Yɛnkasa nipa yɛ fo. Na wo baa no a wotɔ no woyɛ fo. Ɛne berebere tena ase. Adɛn mpaneɛ wɔ akonnwa no so ana? Tena ase. Deɛ ade na wokɔyɛ. Wokɔ amena dwale wo. Wo free like that. Nkwaseasɛm saa nyɛ saa ade no bio. Sɛ obi anya sika a, wakɔ no hɔ straight no ɔnkyerɛw na baabi kwan a ɔfaa so pɛ ne sika no, ɔmpɛ bi na munya anibrɛ ne ahoɔyaa no. Munya anibrɛ ne ahoɔyaa na seesei Ghanafoɔ aba mo so no, mmaa aba mo so no challenge challenge challenge. Ɛnti na monkyɛ na moawuwuo no. Ɛnti na monkyɛ na moawuwu. Ɛnti wada fruit mu kasa no ho. Mebusa wo, so wabɛyɛ wo kora? Moyɛ aka. Wabɛyɛ wo kora. Na w'adamfo no koraa no, wo ho akyere wo na akɔyɛ sɛ boa me a, ɛnka wammoa wo. Aniberɛ bɔne. Oh, seesei mesrɛ eh, hot case yɛsrɛ Nyankopɔn. Age no a seesei mode wuwu no, seesei na ɛkɔ anim from 30 going ɛba na mowu no, yɛte so aba 2025. Mo nyinaa mo nwuwu. Aniberɛ ne ahoɔyɛ a yɛsrɛ Nyame 2025 ɔma yɛhu Ghanafoɔ mmaayɛ nyinaa picture ɛwɔ dan ho posters wɔ dan ho. Oh, sɛ Nyame ma no boro so 26 to 27 a mene Nyankopɔn wɔ bi ka. Mene ne wɔ bi ka papapa ne ɛsoro ahema mu koraa mɛtoa no wɔ hɔ na mene akɔbɔ atwɛdeɛ. Ae, mɛfrɛ Nyankopɔn ama no ama aba ha. So wamma koraa me mɛtoa no hɔ na me ne no akɔbɔ atwɛdeɛ. So ɔma ɛnnɛ ewuo no, so ɔma ne boro so 25, 26, 27 kɔ no a, me ne ne wɔ bi ka. Because bɔne na mudi no ɛdɔɔso. Mmaayea ne mmeranteɛ bɔne na mudi no ɛdɔɔso. Adɛn? Ha? Ha? Mo ankɔ koraa mɛfrɛ no ama no aba ha. Ewiase nyinaa kɔɔto ne ha. Enti deɛ mɛto me nsa afrɛ no biara wɔbɛba. Wote? Saa nkwasi asɛm no nyɛ biem. Monsɔre nkɔ. Atwa me das. Nti nyame adom a next week mede sika no bɛbrɛ. Ɔbaa nibrɛfoɔ, ɔbaa nibrɛfoɔ ahoɔyaafoɔ. Nɔmba no na egu screen no so no. Hot case. Bɔ mmɔden na frɛ nɔmba no. Na sɛ w'adamfo wɔ sika na atumi ka kyerɛ wo kunu sɛ ɔnkɔgyegye sika ni na wakɔ kɔdɔ no a, frɛ na kyerɛ w'adwene. Bɔ mmɔden ara na frɛ na kyerɛ w'adwene. Wokyerɛ wie a, subscribe. Wo subscribe wie a na wahyɛ. Deɛ ɔhyɛ tokrom deɛ bɛkɔ no hɔ amena ayɛ dɛ anyam na nso akyerɛ n'adwene. Adwenkyerɛ na yɛkyerɛ. Bɔ mmɔden na kyerɛ hot case so.